Akɔ aba. Ah, magye wo so me nua no te sɛ. Nyame te ase. Oh, good, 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 good. Biribi abɔkɔ deɛ. Oh, sɛ deɛ maame nfa wo so deɛ no yi wa no. Ah. Onyame te ase. Nyame te ase. Eh, so onyame te ase nko a. Ayɛ sɛ kaa akyi nkyerɛ. Maame kaa akyi nkyerɛ enum. Kaa akyi nkyerɛ enum. Nkwa hia. Mhm. Nyame nsa wom. Mhm. Nyame bɛkyerɛ. Mhm. Ka wa no tum. Wobɛkɔ akɔ. Wobɛkɔ akɔ deɛ nka ho. Wobɛkɔ akɔ deɛ nka ho. Na deɛ na ɛka ho. Deɛ waka nyinaa ka ho. Wobɛkɔ akɔ deɛ. Wobɛkɔ akɔ. Nti fa mmienu ka ho. Kaa akyi nkyerɛɛ. Yesu mo. Yesu mo. Ah, Yesu mo. Good sister. Good brother. Good mother. Good father. Deɛ nti na nipa twɔtwɔ wɔn kaa akyi saa. Deɛ nti. Ɔman hene nyame. Ɔman hene nyame. Awana nyame. Awana nyame. Awana one. E levy. E levy. E levy di aba bɛ ho ba. Kowuo nhyew Psalm 23. Kyɛ sɛ nsɛm no dɔɔso. Sasa asa sasa mese meka sɛ ka akyi nkyerɛ wo dɛ ma wo nkurɔfoɔ mo I see you I see you fɔ no wo dɛ ma ɔmo nkyerɛkyerɛ bi mmerɛ sɛ ka akyi nkyerɛ ka akyi nkyerɛ ɛnyɛ easy I see you we see you I see you I see you nti ka akyi nkyerɛ deɛ nsɛm no yɛ bebree ɛ meka I see I see you fɔ ne bɛyɛ I see you I see you I see you I see you eti ka akyi nkyerɛ deɛ no na ɛnɛ ɛnɛ ɛde yɛn inspire yɛn ho anɔpɛ yi. Adɛn na ɛyɛ ɔmo twerɛtwerɛ saa nneɛma no. Well time na yɛn wɔ Atonsu Ago no somewhere Atonsu Ago Kumasi yeah. Somewhere 81 82 83 no mm-hmm. Na yɛ wɔ kaa akyi nkyerɛ mmiɛnsa bi a mekae paa. Okay. Baako ɛyɛ anwamo baako ɛyɛ Yesu mo baako ɛyɛ good father ana baako nso yɛ good sister. Hey. Na wokɔ mu akɔ mu akɔ mu akɔ mu a mm-hmm. Na kyerɛ sɛ saa bere no papa bi a saa nkurɔfokuo no ayɛ wɔn no oh, so ate ase ana wɔn de ah, good mother yeah. Good sister, good father. Na mama yi na yɛka ne saa deɛ anwammo deɛ papa bɛ na anwammo obi nso se ɛberɛ a ɔredi anwammo no saa berɛ na ɔnyaa saa akwanya nya ahyɛn ɛtɔɔ nti kaa akyi nkyerɛ de bebree o obi wɔ hɔ sɛ onipa onipa obi deɛ no no onipa onipa na dot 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 onipa ɛno kyerɛ sɛ ɛno kyerɛ sɛ ade a wɔasua onipa ho no ebi wɔ yɛ positive ebi wɔ yɛ negative oh, okay. So ate ase ebi nso wɔbɛka sɛ Onipa nte n'akyi asɛm. Mm. Onipa nte n'akyi. Nti nkyerɛwee no deɛ ebiara ne sɛ n'akyi kyerɛ. Akwantuo mu nsɛm. Wɔn a no so wɔka akyi nkyerɛ. Akwantuo mu nsɛm. Obi de bi aba kenkan sɛ wahwɛfoɔ no ebi etimi ebi timi de bi aba. Ɔse obi si owuo mpo suro. Owuo mpo suro. Owuo mpo suro. So ɔkyɛ sɛ. Obi si wano pɛ asɛm. Wano pɛ asɛm. Wano pɛ asɛm. Eti yɛda ɔmo ase. Yɛda ɔmo ase paa. Anɔpɛ deɛ nti a mede ka akyi nkyerɛ bae no. Bɔbra pa. Bɔ bra pa. Yeah. Bɔ bra pa. Bɔ bra pa. Sometimes wo sɛ na ɔmo atwerɛ look no na look no yi na sesa. Na ayɛ ade foforɔ bi na. Obi nso si susuka. Susuka. Obi ba nyame. Sea never dry. Sea never dry. Yes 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 yes. Akɔ yɛ kurasi ni. Sea never dry. Akɔ yɛ kurasi ni. Sea never dry. Ɔmo twerɛ gu canoes mu. Akɔ ama mi yi na spark. Sea never dry. Akɔ yɛ kurasi ni. Sea never dry. Watena akurase akyɛ. Ah. Opo man. Opo man. Opo man. Anyway, anɔpɛ yi nneɛma mmienu nam de nam. Deɛ ti a mefa adrabafoɔ asɛm baa mebɛda adrabafoɔ ase na mm. deɛ ɔma yɛ no ɛboro Ghana ebi na Ghanafoɔ hu yɛ ɛboro adwene nte aseɛ so. Mm. Efi sɛ ɔhwɛ petrol ho nkɔmɔ a wiase afra na nyina yɛ di a. Na ahwɛ sɛ adrabafoɔ no nka ɔmo pere sɛ ɔmo bɛkɔ 40%, 30%, whatever. Na adrabafoɔ atumi akɔsi pono. Through the ministry and GRTTC ne GPRT wɔn asi pono ɛne consumer protection ne other agencies no wɔn atumi asi pono de aba 15%. Megye di sɛ yɛammɔ wɔn aba so a na yɛn ankasa yɛanya ade even though ɛkyɛ sɛ wotumi sɛ ebinom bo still ɛnyo so but ɛyɛ a bigger sacrifice for us as a country. Driver foɔ steps na wɔn take no anɔpɛ driver foɔ nyinaa mema wɔn amo. Great. Wɔn ayɛ adeɛ a aboro adwene ne nteaseɛ so. Ana wɔn asɛ tu anamɔ a ɛkyerɛ sɛ nyɛ wɔn na ɛyɛ wɔn pɛ sɛ wɔn de basabasa ɛba stations ahodoɔ no. Ɛyɛ nkɔmɔdie ne nkitahodie a anidie wɔ mu. Ana bɛ di driver foɔ a wɔn tie mu nyinaa all the unions all drivers. Ɔmo akyerɛ sɛ ɔmo dɔ Ghana. Anɔpa yi, Ɔmo dwen mo yɛn. dɔ soronko a mo atwerɛ mo ada ne de akyerɛ Ghana no, Yeah. ɛyɛ kama paa. Again, ɔmo negotiations no, metie sɛ ɔmo nso no, they have adopted a formula bi. I'm not so much into that formula, menyɛ Okay, conversant. right. Nti megye di sɛ nkɔmmɔdie mu berɛ a ɛkɔ so kɔ so no, mo ara mobɛtumi ne Ɛbɛba. adrawafoɔ no adi nkɔmmɔ na moahwɛ ɔmo new formula a ɔmo adopt sɛ sɛ petrol ntumu no reba a. But Okay. yɛn caution obiara na obiara nte aseɛ sɛ ɛnnɛ yi, wo a w'ani di Petro eh, fango ho nsɛm wɔ wiase afrana nyinaa no, mm. ɛnyɛ joke. Dabi, ɛnyɛ easy. Eti deɛ ɛya ne sɛ ɛma yɛn nso daeɛ da sɛ Ghana yɛde Fango ho nsɛm bɛyɛ amanyɔsɛm biem. Deɛ yɛbɛtumi ayɛ wɔ yɛn afam sɛ bi a ɛtoɔ bi a yɛbɛyiyi afiri fango no so no, yɛnni saa nkɔmmɔ no. But sɛ yɛde fango paa bɛyɛ amanyɔsɛm agyina Yɛbɛte so, dabi. Ɛmmoa yɛn. Dabi, dabi, Ɛmmoa yɛn. yɛatra. Da bi ada yɛanyɛ careful a, Yɛatra. ɛbɛha yɛn. Nti na meda adriverfoɔ ase no. Adriverfoɔ obiara nso bɛgyina hɔ, any political party ɛhyɛ wo bɔ sɛ ɔno deɛ n'apɛn so ɔbɛtete petrol so a, mesrɛ wo, hunu sɛ yɛtwam wɔ hɔ. Dabi. Hunu sɛ yɛtwam wɔ hɔ, yɛbɛsi wo so anka hyɛ wo ma. Na yɛntumi ni nkɔmmɔ a ɛma mpuntuo ne anigyeɛ ɛba, nyɛ nnaadaa nkɔmmɔ bi. Yɛatra hɔ. Deɛ ɛtɔ so biom ne sɛ, naano da court hyɛɛ sɛ UTAGfoɔ mmɔ mmɔden na wɔn nkɔ back to the classroom na anka wɔn nkɔ so nkɔtoa wɔn nkɔmmɔdie so no. Ɛno ada na metietie nkɔmmɔ no mu no, na emu yɛ me werɛm kakra. Mɛsrɛ titiriw University of Ghana, Legon, UTAGfoɔ a wɔn wɔ hɔ, wɔn nhwɛ na wɔn fa deɛ kɔ. UEW foɔ Ɛsɛ so kura ka deɛ ho. mete sɛ almost KNUST, UW ni ɛyɛ wɔn nyinaa no. Ɔmo nyinaa bɛ vote. Yeah, but that's very unfair. Ɔmo nyinaa bɛ vote. Wɔn sɛ court ne bea a yɛn nyinaa yɛde gyidie hyɛm, yɛawɔ hyɛm hyɛm sɛ court hyɛ asomasia na ɔbɛnti a, ɛsɛ yɛn nyinaa yɛtumi de ɛdi so. Nti sɛ mo a ɔmo nim de saa no nso hyɛ ase sɛ ɔmo bu court animtia a, ɛha adwene. Ɛha. Court nhyɛ ne sɛ UTAGfoɔ mo sɛ fata deɛ mo di ho nkɔmɔ no, na emom monkɔ Monkɔ back kyerɛ to adeɛ. the classrooms. Monkɔ na monkɔ kyerɛ adeɛ Mo kyerɛ whilst adeɛ you no. still look at ɛyɛ those things a mo gyiri sɛ ato sin. Mɛsrɛ teacherfoɔ yi, mɛsrɛ de bi adam tena kaa bɛyɛ bosomi ne akyire nie, adwumayɛni bi a wosɛ fata wakatua. Eti nya adeɛ afei na mɛka sɛ mo deɛ mo wakatua wɔ heaven, ɛnyɛ nokorɛ. Ɛtwam mo akatua wɔ asase wei aso. Ɛwɔ sɛ ɔmo kyerɛ. Na mmom ekuro biara na ɛde mmara ne nhyehyɛeɛ na ɛde ɛyɛ. Ti yɛsrɛ UTAGfoɔ, for now deɛ ɔmo ayɛ very frank ɛyɛ University of Ghana, Legon. Ɔmo na ɔmo so yɛ ɔmo deɛ they UEW totally foɔ so ayɛ frank. reject. Ɔmo so ayɛ, ɔmo so aba Ɔmo out. so, yeah, ɔmo so Oh, a Awurade. reject it, yeah. Nti sɛ two, ɛna two institutions No, ɛna ɛba saa, reject it. ɛba saa, asɛmpa Nyame ani nie. Aka 13. Na ɛba saa na ɛha adwene. Ɛha ha deɛ, ɛha So adwene atɛ paa. ɛba saa na ɛha adwene, Ɛha adwene. especially when it's a directive or it's an order from the court. The court, yeah. Ɛha Eti adwene. asɛm no ni sɛ mo a mo nim de no sɛ if you don't regard the orders of the court there, ɛnna yɛ a yɛ nim de deɛ sɛ yɛbu fa so yɛn ka hwee ehu for amamuo ana posterity nso bɛ gyagye yɛn nyinaa yɛ anamontu bi a yɛ ti. Ti mɛsrɛ wɔn, mɛsrɛ wɔn. Ɛyɛ appeal, ɛyɛ appeal. Adesrɛdeɛ. Mɛsrɛ wɔn paa sɛ yɛde wɔn ma nhwɛ ma yɛntumi ntu anamɔ a ɛbɛboa ma biribi atumi akɔ kama. Nti m'asɛm nyinaa no adesrɛdeɛ sɛ wɔn nhwɛ na wɔn ntoto nneɛma yie na nipa a ɛte so, nipa a abɛka nsensɛmu wɔ saa adeɛ a esi ntɔ abɛn mu no, ɛha adwene yie paa. Mede bɛsia na mede si no ɛyi CJ. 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 Mɔmfrɛ no bra. CJ ɔsɛ ya asɛ na fɛ ne me CJ ɔsɛ mu adeɛ ɔsɛ ya ɛ dɛm nye senior Kwabena ɛyɛ CJ ɔsɛ ya ɛ na mo nso deɛ wɔn kan courtesy for boys and girls ana. CJ ɔsɛ ya ya mo lose identity ama nyesoɔ kɔ ade gye mi so kwan ɛyɛ ya yɛn no ayɛ sɛ mema akye onim sɛ mema akye o wobɛgye mi sɛ sɛn. Ɛyɛ ne deɛ sɛ wakɔ fam kakra o. Wow, yeah, wow, yeah, wow. Mema akye sɛ dɛn? Mema akye sɛ dɛn? Yɛnua. Yɛka yɛ eburu ase kyɛ sɛn? Yɛ eburu ase kyɛ sɛn? Ah, obisa mo. Wɛde ɔno nso kyerɛ mami blade mmiɛnsa a ɔhwɛ ɔdi ne tiri ho blade tete blade ɛnyɛ nɛ blade no blade baako di ne sɛ Masa hwɛ da. Akɔ yɛ kurasi ni apapa aba.